Ya bodom. Ya jo. Hey, Afia. Yeah. Na no ni maye bosan sa. Ha? Afia. Ah, fa konwa no bra hai. Ne tenase. Afia. Yeah. Anope. Anopai de baby me fe boni bi eni ho. O yese memra na woni me ni nkomo. Ti no enti na menam. Ine we de me nko ane sempa. Afia me fra wanya boni bia. Se die wo si di areho. Na wo su wo wawo. Me wo metima. Afia. Me ma me ti ase. Me ma me ka kire ni se. Papa bi wo dukuru. Sa papa no. Wo si awo tatahwe. Wo su ko du hwa. Wenye bi. Enti me ma me de Afia to nsu ko e. Ame Afia to nsu ma me ne de no ko e. Wo wo. No de ya akueti anso ko e. Ono nso wo. No de da ako e. Ono nso wo. Na me si ma me. Enti Afia ge su me de wo beko. Na se me no ko ne se unya ba kura. Ye mfire obonini. What am I say? Wo beko. Yeah. Afia. Awe. Fe de mabre. Ya mabre o. Mabre. Mabra wo semi. Afia mre. Emre wati. Yiro ho pe na abenya. Won ente na wote da ebe yesa. Mabre o. Mabre. Kana nanum no oduma akoma no me betim ba ko pempo. Kam de be ya rechichire. Mabre. Afia Jesu. Jesu wati. Jesu ne se de me ya abodo misi do. Epe wasem. Afia. Mesi mebobbo so ni mesi nkete adi wachi kusise musu benye bi ahye wachi. Wati? What ye fear? Mate. Ode mate. Eti da be. Wo pe kura echina me enko. Enne kura wo pa me enko. Me no obeko. Wati? Wasem hia ye me masem hia. Efie Jesu. Meso be wa mawukunu ni ewu. Wati? Ubenya bashi wachi ya mawukunu wa fere. Mate. Mira. Mami. We do fopa. Oda Roma. Me den ka me den komo kakra bi na etu wanim. Eye menyonko ya abodom. Ose ode me ekọ adukrom. Awo sem ye. Ose onim obi wo ho. Wa wono de tatahwe. Ode na duro mame a. Chese nya de a ebe pa ho. Obe bon chen kura. Debi. Enti no. Me de tu wanim na ka wada Roma. Ekwan bebe mu a. Amene ya abodom enko. Ayen hwede nananom ene odom ankoma beye. Samde. Sabi. Niye nyina ya hwehwe. Enkamenya ka wafafu. Awu atomi naso. Mama ye kase na ka me bada me naso na me danda no. Ni fa no. Awade mfaso wo mu anu no. Enti asempa mede nananom mpa ye tamochi monko chechre nanano be aduma bibia ya kama ma ya eye why one nko bibia mo behia bia se sikasam bibia me ya bibia wadaroma enu wunti na me biri Ira matine medase ese mekaye no oso wantwema no dabi menye sa me do na ayan wona wonte masie me do Mira ya tete hwe enyino ho bebere me se me do me nye oboni bia je wo ye bia meta wachi me de nse bon ho so
Bo kasira na yeso wa mo kasira nko gyan nyoma no bi adu o betwam akọ na mo gyina nyoma no na wo kasira kura wa ye beso wa metawachi wate atimira ane meso meda wase se wati na sopam amame ehia timene ya abodom ye beko aya hwede odomankoma ne nananom so ebeyeyi wate ebeyeyi ya badam ya adwa fia ya wudi no honam se sa wo me bo din se sia na nso di api se ne mpanimfo kan eso bo bi din wo huna no wawu aba se ni ni amachi ya wodo na ho te sen nananom adawroma na nso nananom adom nananom se enkomo yi mabo mi ramane wa makwan se me no what is say what is say what is say sabe kachireo suwahu ya na unwe wo na mane yese wo kan ne sei kan ne sei kachira bi enkomo se ne one me kan no ye yi say bibi twem na wo o maame ni papa bi o ma wo aduro tatashe no bisa me se ti me gidi ese ni pa ne betimi ame anya ba ne bi me se me wura ena me se ya bodom de se onim so ontwa ntro eye no kwatru do ena o se ne ye hwehwa ano no enti se ba bi sa wo ho de a ekwa bi kwan ato ya mesi mani se de asi agye no mani se de asi agye no ya nso benya ba de na hye wochi nso benya ba na wo turu no abọ ne so ami abọ ne nyom ami odendo ya se da mesoso ye be frɛ me maame ya wonye nananom ni nti da bɛn ne yɛbɛkɔ ejina wo so se de obeka me de o pass esi ama me nwura dem de na me fa ene ya yo ene na mekobo mi ramane na ye mpeda bi ye mpeda da bi se kira kura se kira ne yɛbɛkɔ a ese de wa makwantin ba bɛbo amane nti me nkra ne se ye kɔ nti na ne nkɔ na mekobo na mane se kira kura hema na ye nkɔ why okwa ka chense ube ka kire ya bodom se de nani esi age ya bodom se yenko sesi ana so pese obe nu aduane mani di mate nti wo be nu aduane ama na di mate kina ne yeko mate ya ne sa mate Afia ni odomankoma nhyira enya ho nananom nhyira enya ho kyese me hu ni ameka kire me se ya godie me se ye di akosi awie ye se odomankoma ebe frɛ yen ya bibi esi yen temu da yonko bi sine nnua no enye ne woni no wose awo ne nko ene ye wonua nnua ya ye be di agura akosi awie ye se ka kire wo dwere be na me ka kire wo hwɛ yen temu nte da David edi ne betimati yen edi ne betimati yen tem ya ensi bi nsi da enti me nua ka ho ko no aduane mani mate ya fa preke setu ene ye fie jesu ne be ye yie hwe me se baby a me ne wu koi afia me se we de hwehwe enra fida senne na abada na aso baby a me ne wu koi tumu da hie ubenya afia ya yonko ese ne yonko e baby baby say ya bodom na te wo de wuti no nim nyansa wo ye kwa ta wo ye du ya say na nanu adawro ma wo benyin sanya wo be chimo awo na nanu abo ne se bi da wo no wo say ye yanko ya bodom say ye fa na nko
You must be dear son. What do you answer? You want me to shame me, sir? I'm so dear. You're not so open. And you're being a young man. Mention so the can so people see so masana waham unya gidie so bitie ebrena du so mo kantam na budense na pabubu mo pabubu din prensa mo fankantam pabubu tie na pampacho ye mi ne meka na so no nko ai tikro akwa agina oka beka so due ben ene atwie Nana Pabubu. We You can't say asɛm a or therefore a catcher ye ne. Therefore, I can't tell you, Ye more dasani bia manie. ye more than any beer money. Yen te ho nkyerɛ dasani bia. Yen to hunt your that's any beer. Kopem say or therefore am I ho kwan. Copim so therefore be my home. piao na pabubu unananam edinsia kantam afei mambo da tini bia ante kopem sei da nokura no ebedadi be sabo bosai meta mochi abre nyina makona sa nyina mu be bom ho ban ma bompo ya amamu ando kwende dia hu bi edutu ebetwere Oda oma ye bese kwan. yo akwanda ho oroma ko nchamo akwanda mo nem kama ho Wadu. Ade. Nkoma. Ti boni be na mai. Se enipa ti mi di mi wusa. Etimi di asem sie me. Ebepem sabre. Boni be na mai. Nkoma se me ka de ekoso obi mu kire wa. Onyene. Wadu. Minim hawa ofem. Ene yaudia udi. Empome a enhye da mfa me ho pii no. De eye wo no. Eno abi na eye me. Nanso no hweyi no ama yaudi no anya wo ya amroso. Esese wo kai se konfo no ama ya kantam. Esese wo kai no de ma wura mfi. Esese wo kai efise se ye mfumso na yakoba asemi so kire wo bi a entam to na kai ebenyaye. So ni misa ntimi srew na botre na esese ma ye ni gikura se no kure no adaadi sese wo ba bia wo firi eni ba bia wo kɔ Nkoma. Okasa me di wo ya. O se mama manage. Nkoma sisi ayi fa na me sha se free. Me ma ye di kan be di akire. Nkoma den na se mama manage. Se di medui. Na me ni me mame. Nkoma se me na wo kan sa no. bodu ameka sam kyerɛw sɛ wo ka so bi di me ho ya wa mɛte wase na nso fa baabi no mente wase de nti ameka sa ne sɛ sisi ayi no nananom a ɔmo yɛ hintasem edi kyerɛ wo no ɔmo bɛ kyerɛ kwan ya yɛmfa so ɔmo bɛ kyerɛw baabi a ɛsɛ sɛ ɔmo de wo kɔ asɛm a meka yi wo de wo pafa sɛ me bi nso nka
enye danya we hu nchi if you so omunya nkomo nka Kuma wakaniye anso me yebema me hu kwa me faso bodu neze bufu wo de kwai bodu Hey. Mama. Oko na mo so we de akoso woni hunu mo Buadu. Dade no mu na sa. Enkroma. Na bibia me come na de na ye be na wo se come de. Me di gu mu acha ba bi sisi a. Why? Mame, enti Mame. Ye ba sisi a. Nkoma de na wo ye na. Ade asem. Asem ne ba ni aka ne ntam na David. Ope dodo. Ade asem. Ade na esi. Nkoma sa janya me penya sa kita fubo mu asem ma. Trase. Ope sa je no dodo. Afiti ni asisi ni aka. David na nka wo de mfunso na nka wo be yi. Mfunso be. Minu nyina na te konfo yanim. Obe ya kantam. Na ofisa wo kantam na da form. Ana wo pro mu sa. Nkoma wo kase da form ho. Wo kase da form se ye di asem be hintaw na obi aka kire wo. Wo kase da form. Enough na de na konfo so ka kire wo. Wo ka kire se ma ye mo odasa ni bia ante. Won ma de konche wo kan sa asem na kire ye. Ye du wo beka. Sala nso te. Onya abofra, edu bia ma adre ne nya aduma. Konfo ya kase ma kire ye. Sa asem bu ya wa ka kire no. Ye ntwe na mo obi ante. Sa wo ba beka. Nkoma. Enough for mo. Me se de mesini pa me niema no. Asem ne ba, ni asechi ni aka. Ye ka de bisi bia na esi. Ye ka bia ho na ni enya de pumasi bia ni ehunu. Na wan kan se konfo ne se. Wo de wuntimi mfa asem ne nse wutu na wo ka. Na se de ne no o dina manka na oni hodi amintimi nka. Oni hodi amintimi nka. Na wo ka wi ate unu de ba to. De na besi. Wo kan ka no. Madi bone. Bone be na madi. Me na me ma me di se ade hinta me. E na me ahye me so na me se me ka me bisa no. We so bone. So wo nya mbotre bibia ho ne bre. Ebre na ani. Nkoma ebre no enu ani. Bodu ma me ka sam cho. Hwe na wo ani wa komachi. Se wudi wa komachi ahema wo kwa fitire. Ekotutu fam. Na wo kan tam guma, wo be pa kra na wo fie. Ye de ne asem bie ni wa. Enadi. No kura bie wo bia be daji. Ese so wo nya mbotre. Waja se na nipa ya ka che wo se ahinta so no wo ka che no. Hwe eno amo de se ni bia ante. Ama ye gyan so akantam. Wo so wonto wo ase. Miso nya botre na wakoma no hye wakoma ne so abufori nyina ase so emwa ye Wait. Papa this is Kakwano. Papa mano. Mateo, me de bako. Why? What's the sword? Someone first Kakwano pa. Minim ya maye. Papa nyachia. Bone so nyachia. Wohwe me ho sa no adan me doka wani sa kyereben wohwe me sa na adan ade ati na me pie na wohwe me so hwe me fom sa fiu me hwe soro na me hu so hwe manim esa phone wo bisa me no wate no wo tuwe wanya nyonko we ya nyonko nyonko suo ban
Afutu obe na ode be ma wo. We ya fa nyonko. O ye. O ti kure mo we ye. We ya wode ho. Wonnam saa na wo hwene. Wo hwene ene da mkrofo fie. Wa be ka cha me se wo ye o. Wuni we fa. Ha? Oya dem of friend man. Mami. Wuni no oya dem ho. Oh, si we o si we na e ka kire o si wotu ono krampo no wuni no. Si me nyi ni se wuni no wuni so wuni no ofia ha ka wo tie mo friend no. Ma me ne ko te. On so ka kire se oya dem ho. Mami ba chama okunya. O so ko pe wuni mami. O mami akonya na be mama akonya. Mami ba. Mi kon fi wai. Besi ni anko. Kofi ne jankrofo fie na wo tore ka be se wo kwan. O se na trance. Ka kofi. Men sa ha me. Bra, sai bra. E bo baby unfu ma mu pa mu ahu. Hey. Odum Ya bodom. Ya. Afia. Na wo ko he. Ko be mpre bi asa. Me ko to aba. Awo ko to aba wo ko ba no wankara no. No, wo ni fi, wo ko chiwo. Ni ko na me fa ti ko fi ni do ba no. Nche. Ko he kini na ko ko chebia. Ya. Ajo. Sese asem kuro ye nti na mesanam. Eye sika kokko ba ko pe ya. Ya sese de duro na du de ye den. Enti besraw wada roma. Hu me mobo. Adi akura achi. Na me de cheche ya. Hu mobo. Ya ko ye che obuchi mu wo che ye na ancha. Na ancha cheche nya nuru ho. Na ya enye nuru ho so mini ahoto. Ah, ye bibi fa homa me. Na me de metumi a cheche wa chaman. Ha? Ana acha mi yabochom. Mi yabochom di acha yanka metumi a cheche de chaman. Na cheche me chiwe me yabochom. Ha? Ya bodom. Ya ajo. Eti meti we wo tame ana opemasem. Meta we chacha. Ha? Meta wa ka me di wechi ni wako. Ha? Shi champidi e kodi ni ngura ni ho no mo. Ukoda mi ntumi na ntumi siti. Isi na meda. Echecho cha yoko. Ha? Na wo ba bi cha mi sei. Echecho e ti de mo adenye. Uti de mo ade dodo. Uti de mo ade ne. Wa. Ashachi mi ti. Fiti kana mano. Fiti kakoko yi makole. Bikabia wente. Ukuna ko adi. Ukuna bo wa mania. Atirimu die wo tirimu nti. Atimi atwimako. Adi wudu da chemu ama ba me ye diewu. Tuwa. Ya bodom. Cheche ntamanfu ye chibiri wo. Ya bodom. Enya wo na wo kire me ne menye. Ha! Meme he. Enya wo na wo kire me. Afie dudo. Ya bodom meti hoi. Na adwen bi saa e wo metirimu. Wo na wo ma me adwen. Ene de obetena ha beka we ya kire me. Afia. Wo na braba o. Meme na braba. Cheche achemi ko ahimfia. Na cheche wako gina na nanum anim na wayi ago me cheche ya bodom na deme ma me kummi kunu. Na enya wo na kire me kwan. Me na me ka che ya mo aduro awiduro ashomakomu ma kunu ningu. Me na me ya wacha. Ya bodom. Alibudu budi ani aho ayi wo munti na wo awo ya wo wanyam brancham. Nyanu na ma me no nya atokwa. Ha? Ya bodom. Afie duro wo ye nkontompo. Ehue wo ye na braba. Ehwe. Adan. Ya bodom. Na bra no mo she aduru ho. Eti se de na wo ya fa. Ka Aduru wa ya ba ko. wanu tum na wo na wo.
Wobɛka me wɔ ho. Na wo da be ya menka. Wo na wo ma amadwen. Ekwan ya memfa so me kunu nyina. Afie duro sana atie. Sana atie. Me ka kire wuti kumbe wan. Uti we. Na me numi ya yaka. Ye na me numi ya yaka. Ye kunu na wo de ayi agunu. Wo ka che wo kunu na me che wo kunu nka che me wo bi na kunu na me ka che enye sana tire dia me no nka che biwa ya yaka. Sese no. Me say samani guso hame. Eti adwen bɛn na wo de bɛma me sese kwan bɛn ne yɛmfa so kyerɛ me sese ana me. Won how. Sana wo ka. Ya bodom. Wo bɛsɛ sanwano ana sɛ wo bɛkɔ so aka so won hame. Wo bɛsɛ sanwano ana. No che me che man che o well no mo how. Dicha ye akodi ade na de. Wo be dane ma akodi ya chan we nya wa chemu ji. Bi da ne che chonchon. Eti ni asɛm na aka kyerɛ me sese ansa na ma sɔre. Ma de an chechuna. Chechuna na bi de na to. Achuna na bi de na nchon. Ha? We dey chini ntia no ne. Uchi wo chimfo. Kan ho na abofu. Hey, when was you on? Uchi. Abobu. When you call chede. Abofu. Wo ndi onu bele. We chibiri wacha. Cha udi chikakoko na be cha kwada ani cha manta. Ta won tada. Ukunu chama ncho nka ho. We chibiri bi ajo boni wudi fo wuri ni. Ti wo wuri ni na ache ho no mo ata.